cham. Yo. And day. Yo. Koyaro ho na so asa koye ni jida. Yo. And to Otumfuo Osei day Koyaro ho asa koye ni jida. Abre ho ne se fie wo ha ne akirene nananom tie kromu ye bu ye man. Yo. Me ne konfo hihye ma yen. Yo. Na broni timi ba ha so no wo be fa man yafa. Yo. Sabe so na nananom na chicha Asante man. Yo. Sabe so na nananom na chicha Asante man. Mani ni amamre. Yo. Amamre. Ni amamfo yetima ha sei. Ela amamfo yetima ha sei. Sabre mfie wo ha ne akirene ba ye me nana prempe abrofo ba ba kire no. Yo. Sabre mfie wo ha ne akirene ya sei nana prempe abrofo ba ba kire no. Ye ya ne sasa de nka Asante makra ebayira. O say eno efri nana de so ekoye na abrofo isa ba bio se. Yo. Ye hunu se ye fa nana ko ye fa ajap enema ekoye nyina Asante man enwu. No nti de wo ho ne se e wo sa afa de sikadwa ne ye de ba ma afa de ye hunu se ampa se ya bre Asante man asekra. Eno ne kofa ya Asante was asemba se debila because ye tira ho ama ne wa be fa nanako na fe di Asante makra ye mfa ma ya ene enye nyina ye be hye sha de di kan ene ne de ye ni ma ye ka ho asem yi Yo. ene Lord Baden Powell and 1895 abrofu de ne ba ye o transfante ho bo anipa no odi benfie abosume be miensa odi boabo nipa na odi beba Asante mema beko ha Yo. odi drew ha 1896 Yo. odi ba heya asemasi niema na ejina ha ye kan enne ekoya asaba Yo. ye wie ko okoya no odi niema ekoma na yire Yo. man yire diko wo mu diko gu Hampton Court Palace wa Britsh. Yo. 1953 Britsh hima ye ne ba bisi so Yo. Sabrina Lady Baden Powell when you were baba ko no ye girl guides adia a friend of Dorothy Wilkinson ono no din komo for hima ne coronation said you must come wa Britsh ho put sam komo e ba ya wo kasa enieme ya me yesi ho nyinara mikunu okoko wa Asante no de ba na wo Ghana wo Africa mema wo ye sa ne me sa dia mo akọ na dia ko ma Asante ni sabre mi wo fa na my friend go to me ona na o ti abaye nti be ka se me de be ko nyamencha de o de ba ko ba Asante men odrum kran Lord Adam Clark, Governor General, one and never. Upon a manesa, dear lady, but may be in power lane. Upsan said, we are then adding made me bahasi. Who capture customs for was a man car. Senior son, I'd be cook master of this enemy, mammy. ADC, to say soldier penny ADC in Mocamo. Son waiting their course, and near man would do. And none I buy ya. It two of our heart. Obetu no of Asante just all train my friend and none in I Asante major padia. The sabra crazy and amicra media brante. Kemiswa. And son, and friend and none more. My dear dear to ya. A chain yesterday, so the force have said, if I could see my. And I should have formed him for a sabra near or near of you. You could see you, massive fort, I say. And then Edward so said, I should have formed him for a dinner. Sanya me kugu ho so je soja ni pan kan ye say free sabre de ko e ne Ghana commercial en fie duonum ene e chini minu apanyi kugu arba ye
Brɛ ho asɛm baeɛ a ɛka sɛ ho atekyema kakra wɔ Fort Hall 1987 May. Wotu ho anamɔ kakra ɛde kɔ aban no wɔ so sɛ kɛmfi adeɛ ma yɛn. Amaka. Mebaeɛ nam saa meto aso nam sɛ dabi mɛsa di ho dwuma. Media. Me na na mo japadeɛ. Na yɛsrɛ sɛ yɛmfama yɛn. Ɛpem so wɔ aban ɛkɔɔ yɛ no mu. Amaka. Ɛna ɛnɛ yɛwɔ ha yi ɛduru sɛ asogyafoɔ mpanyimfoɔ yɛne yɛde kratatwerɛ ɛne ho nsɛm kan ne mu nkyerɛkyerɛmu ma yɛte ase a ɛnɛ nyame adaro no yɛduru ha sɛ yɛde yɛgyapadeɛ brɛ yɛn sɛ bɛyɛ so yɛne a ne yɛdeɛ buroni na bɛfa kɔɔyɛ ɛne asade aba nananom mebaeɛ mehyɛ bɔ me sɛ mede nokora bɛdi asantema anim me biribiara aka baabi a mɛkɔm agye m'adeɛ sikadwa bɛtaa m'akyi me nananom firi sɛ tupɛn so bɛsi kwamtwitwie bɛsi kwakwadu sɛ so yɛn nyinaa bɛtaa m'akyi apia me ama magye m'adeɛ yɛ a yɛkan Sara na nsase ɛkwan yɛ asantoa adeɛ baa mu na free fort wɔ 1 mile radius of the fort yɛ ka kyerɛ sɛ miensi hɔ ɛkɔ agyapadeɛ nyinaa asantehene dea ɛduru 1943 na aborɔfo yi saa baa ɛnom sɛ nana afei deɛ saa agye wɔ adeɛ wadan no wɔ agyapadeɛ nyinaa de maa 1958 na saa berɛ owura Kwame Nkrumah na ɔdi president yɛsi wɔfa de sika firi ha ɛyɛ politics de boa NLM ne UP fonti wɔyɛ sɛ no nso yɛnhwɛ kwankura ne sika no ɔde yɔ sɛkye saako de ado commission ɔno nso kɔyɛ a wɔtwerɛ kɔma sɛ ampa ne sika no firi na dan ɛwɔ ɛhɔ no a sika firi mu ba na ne ɔde boa NLM fo na hɔ nso owura Kwame Nkrumah ka sɛ 1 mile radius no dan bi ɛwɔ so bi ɛwɔ santehene biara ho krataa nyinaa yɛmɛgye mfiri ne ha yɛbaa yɛfie ha officer na ɛbɛsesa nkrataa no nyɛ ɛno na ɔmde kɔfrɛtii lands department aseɛ yɛsɛ hu sika bi ɛwɔ so bi ɛkɔ no hɔ biara no momfa ngu ha wɔpɛ biribi a wɔmmra magye sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛhunu baabi a ne sika no ɔde kɔ ɛfiri hɔ ɛno nso ahoro afa so saa bɛpem nɛ ama no nso aka mu aban abakɔ mebaeɛ megu so meka mede firi owura Rollins pɛn so mede aduru owura Akɔfoɔ pɛn so mesi adeɛ no ni wɔ aban mɛgyapadeɛ a asɛm a ɛtima ne baeɛ nsɛ yɛse politics nam de yɛ ɛnɛ nso memfam sika nyɛ politics ɛde no mfo mɛgyapadeɛ ma me ɛnɛ no nso aka mu nanso mɛpem so magye m'adeɛ saa nneɛma nyinaa firi buroni pɛn so de ɔbɛyɛ yɛ nti na ama no nyinaa yɛ saa nti ne akɔka mu akɔyɛ te sɛ sɛdeɛ sɛbeɛ so ne a asa aban dea ɛni wɔ aban meame dea ɛno mfa asase aban agye ho sɛ wɔde yɛ adeɛ no wɔntua compensation ho ɛndeɛ da ne baabi ɛndeɛ mesi aban agye ne sɛ compensation wɔtua a mene no bɛka ho asɛm na mmom deɛ meama gyapadeɛ ne yɛse political reasons nti yɛagyeɛ sɛ mede yɛ politics na nte saa deɛ adan no nyinaa yɛ me dea sɛdeɛ nnɛ lands commission bɛtumi asensan krataa de ama obie wɔ aberɛ menim ho hwee ɛnso deɛ mema ho kwan ɛnti no nso mɛka ho asɛm no magye maade akyea me woka kyerɛ sogyafoɔ mpanyimfoɔ ɛwɔ sɛ nananom yɛne wɔ mu nyinaa yɛdwumadie baako pɛ yɛsomaban a wɔte soɔ mo deɛ ne sɛ mbɛbɔ Ghana ho ban ama nkɔsoɔ ne asomdwoe ne mpuntu aba mu saa na nanam nso yɛ somaban a wɔte soɔ deɛ yɛato aba ama no sɛ yɛayɛ nhyehyɛɛ sɛ nnɛ deɛ yɛn nyinaa yɛ sɛ kabi mɛmɛnka bi aban yɛto aba ma wɔ nia koro a yɛn nyinaa yɛtaa n'akyi ne berɛ so no wɔkɔ deɛ ɔbɛba saa na sogyafoɔ nyinaa so teɛ mo deɛ ne sɛ nnɛ obi ntwituo so wɔ de tu adeɛ agu sɛ deɛ nnɛ Ghana nyinaa yɛ adwene a moka ho sɛ yɛn nyinaa yɛagye atom sɛ ne kabi mɛmɛnka bi aban ne yɛde korɔ saa na yɛn nyinaa yɛde yɔ ɛno nti me nanan na yɛde nato sogya no na ɔwɔ Kumase a menim na de ban wɔyɛ bi da menim sɛ nnɛ sogyafoɔ nyinaa te aseɛ sɛ yɛdwuma ahyi yɛn nsa ne sɛ yɛbɛbɔ Ghana ho ban ma nkɔsoɔ ne mpuntu aba mu
bibiara yɛde bɛyɛ aboa wɔ mu biara yɛso yɛbɛyɛ na asomdua ba Ghana man mu ha se yɛnsuro biara obiara ni hɔ yɛ bɛrima sene obiara wɔ Ghana man mu ha ɛsan sɛ basi yɛbɛwu etuo baako pɛ ne bɔyɛ gyina ama yɛwuo na me nsuro tuo ma obi mbɛhunahuna deɛ Asante man me yɛ bɛyɛ yi ama na kɔsoɔ sansa me deɛ ne Asante man free ha kɔ kabra hafo ɛnɛ rara ka ho ɛyɛ me deɛ ɛno deɛ me yɛ abɔ ho ban bia na akɔsoɔ emu adwuma me mmerante benya emu asomdwe emu nkɔsoɔ na me deɛ yɛ abɔ ama Ghana nso akɔsoɔ no meyɔ Madarama and Asia near the Mamu. American, Mamma, who said, Young woman, and I'm what you Santiago Codrona and Coy, a war. Satiaqua said to obey Messama Kenyan, and Diana and I'm there. Nama Neno, Adoyano acquires a near Urania Menti, young Asante Maho. Nancy was here kind rats and an animal dear who for dear mine. The son and Nancy Yancy was here. It's yes, yes, and Bob. So be beer, the bay, boy, beer, yet you need to yet. That's what people don't know. The two of banners are Santa Man, and I see it in a hobby cumbi, name of ya accounts. What's here than I say, Papa, Madame Nana, and neck your mamma, I can say, Sabi, so over Ghana. And another now, Mommy and Father, teacher, who said, Nay, I will home, and none ever fire for a Japadia, dear man now. And was a kayan near Shea Modi. Sasante man Coswell. Some to man Puntu. Sabi Mwaku, Junior no prayer and an animal year. And I was here the twas for. Nana, dear Mwaba for dear. Yes, and to us, sorry, said the women travel mescalia, Yemefa. And nay. So Japanese busa and collects, someone could be a plain idea who hang up a day. And nay, busa said for who for them as Santima and Cabaya na. A binum be Jawako. A binum be Jawako. A binum be Yama. And net the Mumia Fankanya. Near Musa Santimatias. A champion. So Japanese than an anonymous.